Menim de aberanteɛ wɔhwehwɛ fiti naanu fiada ɛna salasi asɛ watu n'ani te ɛde asi yɛ so ɛne yɛ program a yɛyɛ ne fie ha. Menim sɛ bi a Pillar of Zion ɔkɔ yɛn ɛna sɛ yɛyɛ yɛ soma ano so wɔnkɔ saa asɔre no a watu ata watu n'ani te ɛde asi yɛ so no a awie wɔ fie ha. Salas Koran ni fa to me so. Koran, Bible, bodua deɛ he na apɛ? Wompɛ biaa, wompɛ Bible, wompɛ Koran adeɛ na deɛ woagya nyamesom no. Ɛdeɛ na ɛde wonam biom. Baa me baa nyɛ bɔne deɛ ɛkɔɔ so last week Friday ne kasa yie. Baa me baa ne nyɛ bɔne deɛ ɛkɔɔ so last week Friday ɛne Monday no, akɔtena se di no, mahu sɛ deɛ meyɛ nyinaa no mfaso bi ani so. Mentumi ntena wo maame ne maame no papa ntwe ma so. Pia. Ɛtwa sɛ mebɛpa akyɛw ɛwɔ fidie kɛse so ɛwɔ Sompa. Nti wonim sɛ obi a ɔyɛ Onyame nipa deɛ, ɔne ne Awurade no yɛ dɛ ɛnante deɛ Awurade bɛka biara no na wafa. Ɛde. Maame kɔtena ase a Awurade ɛka ho nti no ɔkasa mu no ɔmo da yɛ so no, mahu sɛ deɛ meyɛ nyinaa yɛ nkwasɛm. Waa wahu sɛ deɛ ɔyɛ nyinaa yɛ nkwasi asɛm. Mfaso bia ni so a meyɛ dɛ medi akyiri sɛ metwa asɛm. Ɛsɛ so wagyi mi paa. Nyɛ sɛ maame, ɛnyɛ sɛ magyi mi. Nyame nkonkɔ ayi Wotie watɛn. Sɔfo Maame Ya, ɔwɔ Prɛmae asɛm a ɔhene ni metwam. adazoa obiaa tie o. Menka ne sɛ me maame ne papa deɛ, ɛyɛ me maame prɛko pɛ. Pia. Ɛna saa na me papa nso yɛ me papa prɛko pɛ. Mentumi mfa me maame a ɔte me nsa nifa so nyɛ me maame saa, nso a mentumi mfa me papa a ɔte m'anim nso nyɛ me ɛnyɛ wo papa. Papa. Me papa ɔbɔ dam a, ɛyɛ me papa. Ayo. Saa nso na me maame nso bɔ dam a, ɛyɛ me maame. Yo. Nti atwa sɛ ɛba na deɛ kɔɔ so wɔ Friday ne Monday twaa mi, nipa akyɛw na n'asɛm mfa n'asɛm nkɔ na Nti ba a wobaeɛ nyinaa sɛ wode dwaatoa ɛɛba so mpa nkɔmmɔ so ne ɛde ama w'awofoɔ sɛ nneɛma a sɛ deɛ wɔyɛɛ no nyinaa woadi nkwasi asɛm, enti wɔmfa wo bɔne nkyɛ wo. Paa. Ebi nsi biem. Ebi nsi bi. Nyɛ sɛ wobɛka ne sei ɛwɔ ha na afei wokɔduru fie nso akɔyɛ ade foforɔ. Oh, dabi. Ebi nsi. Ebi nsi. Yo, Salas, wayɛ ade papaapa. Neɛ twerɛ no pɛ sɛ woyɛ no wayɛ yi. Nyame a wafa no sɛ wo ne ne bɛnante no, deɛ ɔpɛ sɛ woyɛ ɛne wayɛ no, nti wayɛ ade. Onyame nhyira wo. Nti wo woba ayi seesei no sɛ woda so wɔ fie? Oh, meda so wonkɔ wɔ Pillar of fie. Zion na fɛn ɛhɔ nna ne deɛ watu? Oh, me first na me ne ɔmo me da asɔn dɛm nia no a sɛ me ba kɔ fie no, aso fie nko na me da. Ah, nko. Nko wokɔ deɛ anɛ sɛ wokɔ asɔre na nyɛ sɛ wokɔ da hɔ. Ya. Yo. Ɛna deɛ ɛwɔ mu ni sɛ ɛbaa saa no ama me maame ne papa mehwɛ wɔn mu a ɔmo ɔmo ni di anigye. yaw. Yawdie wɔ mu. Ya, nti na maama yɛ dɛ ɛtoa no ma aba. Yo.